Mpanyinfoɔ no ayɛ press conference, wɔn si nipa 3,000 sɛ yɛ nyɛ mu bio. Mama instruction, obi a wɔnni store biara, wɔn hwɛ nyini nso Kejetia no, but wɔn de ne ba ne sa mɛmɛ dwa di fɔ panyin bi ama ne wɔn ɛgyan ne nkɔ dwa atɔ bio. Ɔsɛ obiara na o o o ɔmanfo ba dwa to a. Yɛ start yi wɔn a wɔn kɔ yɛ press conference ne obi ama ne wɔn dwa ato. I see. Ɛsɛ ɔmo yɛ press conference na aduru deɛ ɔmo sa aba bɛ ɔmo sɛ. Mese yɛ bɛ start yi wɔn nyinaa ɛna no pɛ. Sɛ ɛdɛ wɔn sɛ meka sɛ meyɛ wɔ ameyɛ. O yɛ a me gye di. Mama instruction anɔpɛ, obi a wɔn store Kejetia anaa wɔn table na yɛde maa no designated original ne yi obiara, but me deɛ ne sɛ ɛyɛ mo mpanyinfoɔ yɛ ana si wɔn a wɔn yɛ ni wɔn, nti mo mo sɛ ntwa wɔn ho sɛ ama bɛpa kyɛw ɛwɔ akyire. Mepamo nipa no a, mo obiara ma no ho mɛpa kyɛw wɔ akyire, because mo ana mo sɛ nipa three, mo sɛ 807 na ɔsɛ, nti mo kyerɛ sɛ nipa 3,007 aba bɛ gu mu a ɛmu kɔ asɛ wɔn wɔ hɔ. Mo hwɛ na ne yie a ɔbɛka sɛ bɛdi baabi ɔtɛ na ɛha adwene ɔmo sɛ no so mɛ hɔ no hia me paa, because deɛ bɛpam wɔn ɛ ɛ apam wɔ enyam me ɛna mepɛ sɛ mepam wɔn mu mu na emu wɔn mpanyinfoɔ no na se wɔn yɛ 3,007 squatters na aba hɔ, nti nye me wɔn mpanyinfoɔ na sɛ mepam wɔn abɛpam wɔn. I see. Na